Maami akosi abempoma dade lumba ne nua ba ya one abusua pani no na ekoba wo eyi ne hyehyɛ ho na abusua kame ayese maami akosi abempoma kyerɛ sɛ enyema bi abusua pani no ne wo mo yere ne bo anya de adwosokora no so nam so ma wotu ofre otumfo entam kese eka edigu abusua pani so enra wo menhia no ahemfo etena ase na wo mo frɛ abusua no ma afre de abusua na yenimse ne nyina no asomdwe abaye asabre de nka yekwa akɔhwɛ sɛ yebɛyɛ dade lumba na so abusua maami bempoma kyerɛ sɛ enkosi sɛ ne wɔka sɛ wɔpɛ autopsy a efa ne nua ba ma no ne wo no ho ne de sɛ no ma so de a ene 6 December na ya hye sɛ eno ene de bɛyɛ dade lumba no Ghana fo yenyi free yetimi de be so ne na ba so kyena ene mensaka prophet Adonai ɛwɔ me nkyɛn wɔ ha ye ba bedi nkomo mensa wo bre no message so me subscriber tin so ma ya kai sɛ wo de be wo ne bɛka ho sɛ ne be na upload ne tompe wo ne first person ya wo ability aka busua ka ho ne mo difo akwaba na fe yeni nkomo odifo mo akwaba ye no papa bibia bɔkɔ obo ade yankopon adom ti bibia bɔkɔ ye de nyame ase lumba se mi ba ide odifo mi ni wadidi nkomo de afa ho a sabre yakopie ntam kese so mi nye wadwen kyerɛ fa ho ni nyina sɛ maame no na wo hwɛ kwan sɛ ebetimi aduru hɔ sa bikia ahwɛfo mo hwɛ nsambe me mpa ebo ne sɛ obo ade yankopon ye bibia akoma so bisade ma no na nhyɛ ne die nua lumba sister ana waka otumfo ntam kese ntina wo se wo company ni na mpani de bebia no kra ne da na se ne be ma asomdwe aba wo mo de to okay bigiri se maame ne nti ne ho ahye wo bebi ana wo ni se wo ndan maame no wo Ghana ha na se oni Ghana o abrochi na ya na wo ba okay maame no esa asem ni si no ni fie ana waba se ni nua be ma to ba ebi wo na maame na ti bibi ebi wo na maame ne suspect bibi ebi wo na maame no nyama bi nkoyie ma no nti no percent onyam no kreno entiasie yi na ise nia na ope no so onya ne sa nti na ode ahom ti se sa de ope se du asante man wuranim nti oka sa otumfo ntem kese no oka so no ampa asante ne ye eja ono de obie ne puna to ama ne na umfi asante mpo na bibi na wura ha obeje se eba nti no na wo say wo company na mpani nkyira adwum gidi se mpani nkyira adwum no so no wo mate wo mo ase ne wo say wo kyira wo say wo mko na wo mkohwe na wo maye na maame na pe no ono so de na de ato ma mpani so adwum wo no wo say ye di si ebe ye di gina ebe yi gidi se ne kwan so ano na maame ka we se nipa etiefo ne ahwefo behwe a abibia otitiru bia beto bia no aya no wechi aya kasaba ana wonhwe kasaba ho wonhwe yo odifo kasaba ensa mentime ho ase ba ekiri wonhwe yo odifo ye nhwe ne sai ye wura apostle safo to e de nesi okay ono so de ne nam fa de ane me omo twene de wetumi diwo wani atufoma ko ekiri kakra Anthony Kojobo achi so to yi oso peni so to e so kasa aba menda na safo no kra de ono kra de wan tompansa o yare ni munana start se kasa eba adentia odifo adentia ni patitiru bia ye rodifo kwa men kansa to ye the same thing sie amembra ye lemu kakra oni patitiru bia obeji din bia obeto bia no finne ko nipa bia ma ne nda bo isa ya ni wechi ni nsie mra ya preba oni mnentia ni fodenti one thing is apibia a wo ma honam ni din kan ansha na be peja obeji din wo wi ahye ne sunsun me ngina wechi a wontumi ngi din da obafro be tiato se nyame bofo ngina wechi a oboa obafro be tiato okay ti nyame fo na bofo so no mo peja wo ene wa be wiase wa be hyeren na nka wo pa na nka wo se mo bise ekiri nipa na tawie no e wo se busua ne ko bise ekiri bofo ne ma ne toye wo mo bise ekiri a bofo ne be kira na muntu a muntu emfa ne funu
Odifo ye bisa se ene na ye ko bisa akire na ye ko bisa akire ni wahe fi se nipa ye bia se wo kofre sunsum bi na bebo na chido mu onye oni abusua na kofre sunsum no e ze be na abusua na hu se sunsum we na nipa no kofre nza ha na ye ko bisa akire na odifo wa brabo ye di odi ni kaka ubenya ubeboka mami nkyere nyama bi nde okay woda shoda is obi choska obi sini shoda wo mo chem dollars pounds iske bia bi wo mbebre fa show trim so obeboka wa brabo oh samu odifo obi asoda ese ye che ni sika no yes ana fa show trim se ukwaji lo na men kwaji ntumi ntua obi a hwe me video e bibia onto ne bo non check o shoda na obi che usika na se wo tiri so kwaji lo de push project men kwaji na ntumi ntua na obedua ndwane wo ye den ntumi ntua o shoda e we one o shoda one say points okukukum na ye de chewa ye de efie sika na ye de ama nti uye ya kaye busua no yes I want to be your mother. Odifo ye de nya da so ne ba so de wo de ye wura muti enti firi ho mi sa sa na ye si den na ye kukuo ni nti na gina ho de ma busua na ye che mi sika na eno no foreign one ni wo ni de o so ye ka. Ma me tro say o so da ye wakoto papers ka papers so. Okay. O se sa o be boka wodwum. Ye papers no. O be boka. Okay. O so da ye say obi chew sika ye papers. So o kwaji lo na jai. O kope bo say obi a wa men kope o be boka. Ntumi ntua. Okay. O shoda ye say sika guadiem. Ada say ye kuku, enye kuku, eguadiem, ene ye de chew. Say nipa o de chew no unim no. Ye de ebusua ni ye de kutaw. Okay. Ye de sunsun ye de coins, ene ye de tua kan fa pepa. Okay. Onam ana shoda ye say wakopie musiye. Ena coins ahodo gu ndaso na wo sesa ada sesa wo maami bi ewu. So maami wu yo papa wu ya na wonana ba wu ya na sa wonana nkanso ewu a wonana nkanso a na oboa ma usika semegina odifo ye wo intasem na ewa abakwasem okay ne odifo bia na kwan ya mefa so yusu no okay tini panti asesa okay ade bi ho a nipa nni hu nimdie nti ade bi ba senka yen papa lumbe ye ya akoye we no eso ye kuna we no ye so ye kuna nipa na nkasa na mo kunifo wo nti we kuna na da na bebe e japa fo me japade a e wo se e bi ko we ho no oni obi a wo ma nti why say se bushwa ne ntenasi wono mba mo fa na so nwe ma we den ni oba pre ne kura ko ba lumba e di lumba no maybe say sunsun bidin odifo e beba sunsum din aye no so na okra wadi kan akadeda mpo se nkebe ya na nka we fa ha na we fa bi kire se ne wo mo ye no omo gulum banimu ase mo ya adwene wo se na me kire se ugidin ya nipa bebre na epe wa hwease wu ye especially ye nkromia nti no obobra aya moni na na tutu wechi yi wan tutu wechi ya utwa enugwase ebe ba ofun hu no ebe ya re ho se na ne wo mo so ayeka se ase lumbati ase no na o join secret society bi wo court bi ni ade enti no eno ka ho bi na me na wo to ye na chi aye basase ene the Africa belief ene de be fu adwen no oh sir obi ani wa ye ya obeka se wabo ho modern na ebe ya bibi di atago nti na me de bia me ka se ye di a choice opa na wodi opa wondi oh di for tamo oh yes when obi ajo onye druda na ne di for a choice ya senka obi aye se minyi ni se obi apese ne ho che no nti na wo se onye di for obrabom ye discan na freska discan na ejiniska di se nyame abo sika ma ye je nyame sika so ya di bi se sika na sika ba nti yo bi nti na me bi nyame ne so kakra fa dai so kire wo nipa bebre na mo munnim so yo bi a we hia branti ababa wa pese o ware ya wo so pese wo sa ware ni be yi ya wo wantare a wo hia wo de ta hia be man wo de kwa shantare wa be hia wo partner no wo ko wo fie no anta no wo fegu sunwa asna da so na bompa e bi sa nyame se be me ya de bia ono ne na me atwempeni oye be ma wo ware wa abrabo ma be bo wa na embo nyame yin kire obeso da yehu
Oh, okay. Ada sa ba should I na na baby no of say we ja wo say mo friend no fi e be ye che okre ba o to so ko ware a na edu wona ye ware bia kan wa na wate ase na wa edin No say wo ye na wo bu nipa bebre ne be so obra bom bia wo mu ba nim bia ni ho odifo wo da yesu mu no ma mimisa se ebia wo kire se obi a wo so da ye ho kwan so ho se ya se meme so da ye na me hu se kwan si gu na so na me sesa na me camera guy nso so da ye na so no so hu se kwan si gu na so na se wo sesa odifo ye mienu no eya de kro e de mayen ana se de ye mienu nyina so da ye kro no entrase no eye pe ana so no bia ne da ye obeso ene ho ntrase e beba de ama no so should I say nia wo che say nipa mbie na ma should I but asure busua wo frim asure busua wo frim okay by da ye kro no da ye obi ye busua e de busua no ye die ma abrabo na betumi abo abe survive easily wusi so bobra aya bisa wo hyebrim wo hyebra de ba asase so ade bi wo mpre ho nkoye wusi abranti ababa so opese one ne bobra ye bisa ekiri udi nkan ho a unya bifo a obeka no kura kire wa abeboa ye we bisa bi obeye bo se be ma ne line no line en kreke bo matumi aye ho adwuma ma ba akwa be si ba kokwen mo na ma bobra okay nti ade bia se we mbisa ekiri na fa ne tra se o me ye fine girl me ye kama wo be ko be pem e do be gine ma wesu se wan tias ne we hu ne ekoso obra bo ma won tias ye no so wan pe hu nimdie na fa ne tra se o abrabo de ye dwumaden no se obebo ho mbade na wa ye dwuma na wakwa wo be ye dwuma woni beba ho so no na dwuma wo ye ne na ni wan se di kura da ho nti nipa bebre abrabo ho bo na hand to mouth obi etukọ tu kwan no abrabo bi e o so boy dwumaden bi o ye dwuma 4-5 but bo so no be so no this are the credit cards and bobosia odifo ne man bisa asa no sa bra Joseph kopie fiase no wokoto emema mienu bi wo mu nyina aso daye obi ada na nansa e ka ho 3 days wo kire mu se wo 3 days ba be pagya wo so 3 days wo be wu nti na me bisa se ye nyina betimi aso daye ba ko no ada so na Joseph kopie fiase o mu so ye na so obi ani anamo anutu okay ba ko ya oso da na o serve ne master ba ko so de na ntisa okay nti nchirase ne ye different ba where ba say wo de ne nchirase ni ne the same die ne de me se wo so die na wo say ye diska guadi mu wo de me ka kuku kra ni pa adwo be ka da baby cause before de ye de ade bia be ye ne bosom de ne aye ye de ye nko am ye ni andi aye wo ka kuku a ba say China ni no ye kuku de ba say kuku unnu aduane wo ma unya pressure ma moja ben kan de kan ya to amasa na say go to that the sun what the led do so the danger that oh ni na kwe nti ade bia ya Africa no wo kan say wo ade ye wo eye wo krom ye de san wen ya a kire say ya wo problem wo obi abeda be so daye na we pie gold so nyame ma otumi ba wo nim so wo tumi ade bobra so wo obi ata so daye ehu gold a wo tumi nyame tumi kan obetumi say wo de boa nipa we say wo nimu nimdie nti abrabon ne bi wa na obo ani abeye bi emfa abrabon ne boy ne say wan tiase a wo be kan nsem akese wo nimdie we ba say obi anchi na dwe adwenchu ade be to fom obi ayi mbehye no but national ni kapre okay nti na mka say yedi opa na wodi wo yedi akwan a nipa bi a wo say oprehwehwe tu ya di fo be ye bisa wa brabo no hu hye brade bae nkrabia de bae ebusua ofri mu no se hu ebusua de fa pe ebusua bi e wo tu mi ebusua de gina so de bia me kasa asemi me kasa sa brabo wantene bo asa be bo brasan ko ne yemfa yeni hu do so ne edi ni so fa brabo tra de bia brabo be kwa no be siwichi na ye nkro be si ti brabo no ti so wo no pri na hu ya de wo de ba asase so kane eye best way say okọ baby akopem wo a onkopre obi oye ba be kokopem ye beboa wo dia ne say be ma we ba na we bu kwase a be ma we ba wo bua na du baby na we gya we sin e den na nam hwe kwasa obi wo da on so da say obi ne da ba sunsun no owo aware apam anye di ne tina mpere na ware ntena ware aseda be ba ne kura twa ye no betwe atoka isisi dan ya mo ba say ye onwa de oboa
nti sɛ wanti ahyia ɛna me na maboa na ɛna wotie programs ya anti na ɔhene nim no mu yɛ bia na ɔni hwe no ɛna me na me tiki asum ɛna yɛkɔ kwan so ɛna yɛkɔfa dan ɛna yɛkɔfa dan ɛna na ɛhu na mu mboa na boa ba sunsum sɛ utumi boa ne sɛ nea woka na na kɔ abrabɔ ebo sunsum na pie hu na mu wɔn mbɔ bra sunsum na nsi wi hu na mu boa nti sɛ ɔbɛte okuku dan ɛna ɔbɛmpɔm bi watɔ na ne yɛ hu abaman so a ebusuafo no to ɔmo no nkɔfam na ɔmo bi sɛ kyire obehu ne fapem odifo ebi mo kyerɛ sɛ ne ɛkɔ so yɛ kamea yɛ sɛ ɛbɛkɔ so saa gye sɛ ɛyere no mu mmienu baako atɔ ansa na etire ɛba so na odifo medi ka bi sɛ ne odi ewura sunsum fa yewura sunsum ne yɛhwɛ sɛ saa bere maame akosa bempoma waka otumfo ntam kɛse ɛwɔ mu sɛ nananom atena nkonwa atena se afra asɛm no wɔn so mu nkosiesie ne fie da wɔn nsan ɛmra ba de kamea yɛ sɛ maame no tietie ne interviews a wɔyɛ a ne komanjo so saa ne wɔfa bi kora de ɔno wɔ so ne bufu wɔ hɔ tie ma ne pia abɔnten ɛkyerɛ sɛ still a na sɛ wɔn koma anyo yɛ difo ma ne ebisa sɛ sunsum ntam a wɔkɔfrɛ otumfo ntam kɛse de ato dade lobu abɔde no so no ensunsuaso bɛ na wɔde ma bɔde no ne kra afei abusua na wɔgye wɔn akyire no ɛma a wawo wɔn no ebenye wɔn susunsuaso bi ana asɛm ba ho ɛyɛ a yɛnto yɛn mo nye bibia na ayɛ de akoma yɛ gidigidi yɛ mfaso bia ya na nhyɛ da mma so nti ne sɛ na nka wɔn so isia no maame sɛ ɔnte ne ho ase obibi ho nti no wafrɛ kurura ntam kɛseɛ nti wakɔ anim penifo so yahefo no chale wo mo nimu ti wa ma wom direction say mon ko di su sei na mon samra wa to ma ti mo mo kwaka na mo nya mo ho ntiase an fi na mpani be sinku wa na wa kire mo ne o se mo ye na asem die no fi menhia be to foma motumi adane no ene de obi ayawe ti sisi wode akoye na to ma mo se muntu ana mo wi mo kwa na mo ba na mo ntim ho ase ampenu be say okay ye na na no me ma no ya kire say nko won kwaka na asomdwemra ba nti ase mba nti ye mpenifo na ye be man ti ase na ba ye nim abakosem ene ahintasem no mo fa ngina mo fa sia mo fa ntoya na mo fa mbra eno anu me sia so kasa obi ene obetunya dane tsana entino omudi kan for court corporate physical injunction say yen fan to body no so court and farm omu de court obetimi aka say we no a spiritual injunction omu ja to we physical injunction spiritual and so be ntu ana mo bisa bibia say na o friend tam kese say say bisa say o de fa from court anyi tam kese wa kanti tam kese no so kire wa na mo ntu atu okay ni say we ntumi ntu a amfi na tam kese na wa kan e ba be ye adwuma mo say tam kese ye ka bibi wo enka ne keke tintam kase be disade ama no se tumi bi wo e kasa odifo afa ye mai mienu awarefo mienu a ntokwai kunayo ne ade ara fa se be ya ba be bi ntam kase su wo mo e kire se ne e kono abusua na nhwe ne yi a emma ne mu baako betimi ahwere ne nkwa e wo ne ekoyi asem we di this is almost ya ntimi mpere meka bio me prophet adon I am the bokoko mfa hu hye nipem ade bia besi bia ye dedede bia na ma frɛ of penis bofo yi mo na mframa mu mo na mo hwe sume mo asem na mo kada na di kire yen a yen so yen ko edifu na de ato amansen nim eden na ekoso ti bofo na o kire se ade no bedin lumba no bofo bedin ya sori kese Nigeria sori bi o bofo din enna okosa so ne kakra ono ne bofo no konya apam ena onya ase di no tum opagya ya ni dintina so ya mbri bi du kwa na entiru mbanka bat na ne ndwomba obia ye na koma to ne ntini enna ama ne din ambofom da ni se nde ni wato na nka open best way a umbi se chiri na nim guase na wode ka papa no esuntwa na nyesa after ananse nyame hu emo odifo na san wo mu ko Nigeria na wo ma kwakwohwe echire na na okay ye ka abrabo mu ebisa enye se chi se ukọ se obi wo a ne ebusua ko fa bibi besi ebusua mu obi wa ne ma me ko difo ne ntiase ukọ sunsu nipa ne ntiase obobra nyama nko yi
nti difo a difo aba no nye difo no so nim ebisam ya oye bisa obetumi bisa ti eye abofo na ed information bre nyame difo okay nti se ne ekoso no se me mabobofo ndi ma kire asore nti se easy se me na me ye bisa easy for me se me de beto me bofo pay nim se bofo pay se ne ekoso nti wo pese wo hu mu ntase ma na mu nkire mu nti kire wo nti enye necessarily say wo mutu na mo ko Nigeria na wo ko hwehwe lu ba bofo bro no ansana wo mu aye bisa no dabi okay eti sofo bi omuhu ne say sofo we no nyame sunsun wo ni mu wa ben no obetimi abo mo obi sani mama sanet bibia akoyi sanet okay nti abramo no mo no yo ebusuan bebre ya ebirim beto say wana nanom ko tu suman me besi ebusuan no nde wana nanom no amambre ne amande a wo mu ye masuman no wo mu ni ho nti wo mu fi se bi wa suman no odi wonya nti ti se wokope wokọ bebi omkope nansa ebi wa nipa na oya ade no mo ndata ono nkasa nti ase nti mu ni me brane a hyade a edaso wonya difo bi a ya me difo bi ohu ade ko ekire obetumi abisa ma wo ma kire ma wo ma ye simple no madam enya yi bi ehu bia wodi for sabre entokoye nkomra ekukuru se bedwo se ebekopi otumfo na hyase ni nyina Ghana fo kire se efra busua pani no ene kofa we nyina bai wodi for yenhwe busua pani ni ru a we play wa asemi mu ebetia ba se sunsun bi fa na so di se adwuma na na se ye wa bri bia na kwa ya me fa so peje obi ma ni beje din wo wiase okay ewa busua pani we mi nim na bra ba wa gba kodu bebi ba ekani akwa se lumba to ye busua pani wa gidin se busua pani bi o Ghana ye tuvo busua pani friwa na kare za ye wa busua pani friwa busua pani we do Ghana wa hete apafo ye tuvo busua pani we wa gidin se obi a o Ghana pani fo se dimo wo ntini wa etete won so manti ye boni di etete ne to wa obi ara bra ya me peja no nti we de ni peja ye ni busua pani o Ghana ready busua pani no yo boga pa ene busua pani meja ye peja ye di aba afi de busua pani de se afi ko ne ye de busua pani wa hete wa gidin sana nyame but one thing is busua no tombo okay no se nipa na wato no yokukudam ansa no bia be peje bia wo bia ninjira sofi se nipa ti ase na wo mu hwehwe bia ninjira sofi a se keko nya be bras okay oni for me hwe wanim ha me hu se ya hwehwe nnuro bi wo ha kama ya chocho bi so me hu P2 bi wo ho me hu se biti ye white me hu se biti ye blue odi for e ne colors ne different color no na che ya de kro esa na oh enye color no na che ya ekwesa yare bia nipa bia edi unya che no ye kwa ye fa so ya yesa yare okay one thing is nature na ya me de dum ye no Bible say ndi duaba na efa ne hansa yare. No we draw we new product bi obade enkopon ne bofani afam so amaye. Wonye bi no ma physically it protect your brain wadwen no. Okay. It protect your koma, your liver. So obenya kidney ni ade be ma it protect your brain maye. Oba so it protect your ema yare basa bia munya sa infection na obi ko washroom na wakunya no. A draw way no name no ma e ma that protection. One thing is yare bebre ku nipa ni se ku because of before ntiasia ni ayinti. Nipa bebre de nduro so a nke mi se eba ne sa. God tinekura na sabi na nimdie endorse no kura no. Yanti se na nanom na omu da pressure duro so. Yanti se na nanom na omu da diabetes duro so. Nya 90 okofum. Inde ye wan na kokko ye nkura se bi 100 and over wo mu da so kofum wo hye bia no ho ye den pa we special adentia nature no tumi wo mu dada okay nti ye na ye tena nkura se no wo ba so na dido sija so sabe no me ya na wo wonnam afene muni ni hospital muni ni ase ye den na kakra bi aga ho nde ye sei nti we sei no
you will a banning habamba. When you been non cool protect unkonya pressure. And now you will be when your pressure BP kunu when you been a noma a bebwama a commano hobby umbiano if you are called. We don't pay about tea, any balm, any cartilage, any sciatica about tea. Obi a was stress into tron, be tiffer to me, German. Obi one don't pay a reno, Sasabro kun. What dear, when you been no ma, so being when your accident. The emfa that didn't say any pedianum. Now, wow, pin be when the pedianum. The enroll when you been no ma, a yet don't pay much. But one thing is a minute to Okay. Besayare. Okay. Ayaresa e wona kwan. Bible say wo sunsun ni pedua na e wo honam ni pedua. Okay. Nti difo bia o haw bi yare bi di nya obekọ nanim no. Obombode so obehwe yare ne chiansa. Ebi won obi di wakoja bebi. Ebi obi na wasoma yare di aba so. Ebi obi na wo energy na e wo mu no. Watwe ni nia ma wona ma wai ha. Nti no se obi ona ma ona nam ohu se okoba pa so na hu no se ne kra ne nkeka no where is spiritual healing body PT2 now body no okay and a show power and activation of the soul same grown nine unye bi no ma obi e kakrepe na di machine obi ona nam ohu se me yare ne ti apo why no fe onam so onam empty we afi ko wi nipa bebre ho e de nkra wo mu kra koja bebi dada onama ye pre na no ato sorry Bibi pu no wako unye bi waki ukra no show no ma ne sori nti epeye tin so obi du buka ko ji obenya ukra and now obi ehu wona wo say bibi hye me kra so hye no so waye du unye bi no ma edema ukra na ade no na wa han okay and I wish my friend back to send about tea so unye bi no ko mu a epeye din so obi be tu ebe ko. Okay. Nti yo bia kra na mede man. Oh. The mate titu. Na the ma me the mo bia mu so obobra. Odifo. As a go how obobra. Boni nti no ye wondro bi wo a ye won haban bi wa metumi a kire udi dwura ho udi dware uposa di dware keke. Obi tutu enko. Eye common but akanim dia nipa bensa haban we say na ye. Nti say ya mani say no we unya bidie no unya say haban bi so di dware ho ada 19 days ana to ada 19 days and 21 days. Ma okra na soro obi mbo tu menko. No obi so ntumi nko se wa bo odua wa dono ma dono. No di phone ne social media na say wa mo do me pa o. Obi eye ne de. We any comment create we hear comment ne adome. Na say ti social media ni pre adome no. Obi ye ne life on frail. Wo hwe ne nkyerechire no woni nje ho. Okodi na tema ede. So what chere na dwene bia na nya atemi na emu wo chere na dwene anya wo de ni a shofo o chere wo no ade no you okay nti ono so ni oka no oka chere bia otena hye nyame som no ewo ekuta formula bebre obi ni gidie ni se ogunsa odinsa yi apaye ono de kwan of so agini nyame ode fa so ni nyame kasa no obi so gidie ni se osoja kasagun kwa faso ni nyame kasa no obi so ni gidie ni se ogina so de mbo ni se mbo mbae ni gidie no obi so ni gidie ni se ode ne froda water ode gu fam di na pae ni gidie no nti bible si ye nwani nyambo minyini gidifo bi ye ne nkyerɛkyerɛ wo se wo wasola wokɔ ni osofo kyerɛw ani ni gidie nkɔ a osofo no Paul bai no ni ho John bai no ni ho Peter bai no ni ho James bai no ni ho Isaiah by no new. Name them mighty by no new. A different movie by no new on to that generation, but what bet or believe is any poor kind on a yaman. No, they turn also to a yaman. Focus, not do live. Go Bible say, yes, you can say, when you turn down a straight, you for never in your binka. The yes, you and Cassan him say, yes, 7 million or their barriers. A do what a deep one in Tessan, you almost about the Baba to get. It's a deep one shoe. Nyame afa kwan mi so ana nyame afre no na oye ne nkyerɛkyerɛ on social media and then akonya ben to me ben and I was so go through comment woni bi say wo ye trauma wan ye no go through on social media si twemu ko passem woni ne nya adwen go through why den
Okay. And I said, what's giving up, baby? Oh, meaning this is so for be a tree about. Then social media says, one may share me teachings and no go that. And now by and I started the dear times I done among my life. So, what's my say? This all could dinner them. Me say, different baby na tem could be doing up a wasem. Call you idea about a different way, madam. So, let's make What talk about you? Say different one more like a bobasa. O call no companies, obey Jim Manacassis, and no yet you on other than it. Nanya one casan wrong. Near one casan. Would dinner temperature, your share all kind pona wedding. Say, page your big critic. Say your fake account. At the moment, I would to say, you would one out critic. Say fake. I was scream to man say, Mofano social media, or screenshot to that page. Or from Monday to Sunday, or they are two, not their yard, their account. A beckham. Just I know your code. A beckham. Hey, so what born you bind day? No one friend you live. Not because sorry to be or sorry to be young. Okay. Tinipanya she. One baby uncle come papa And you tried it. Tinipanya she. Okay. Where anti age about you no ma one my baby I will look young. And I will see a stroke about you will be a stroke I cannot to them. When you be no ma a bemana was original nice. Where cardio any separate to be a BP pressure, a dunya. BP into the Ndrosu and then Drosu, you be no my bet you I see. And I will stop drinking about what we should be. It's a non qua non. When you be no my subitra, where you call about tea. And I waste about to be a wish Yara Wakwa and come. When you be no my bet you I see I shall body and coupon the end. We should restrict you. Be a non qua non and no be a walk no my subitra. I say, where you call about also about tea. Obi a wose di unya unye bi no ma betu ase we so diabetes ebati so the na type 1 and type 2 unye bi no ma betu ase we typhoid ebati yare bi a odena masa so a wakon unya nudru we dey the prophet adon udu fie ha ayare sabeba but one thing is me ntonye dru me sayare yare na udi etia no enye uba ya na matam edru ama na me manu ma me hwehwe ebi wa na obi na wodi wakoja woni pa bebre omo bobra bibi kutia oba omo hu se bibi kutia o so papa me de ahwenya me ofa no normal but the moment abekwa koye bisa bebisa ne shebre chiri no obi amontam na de negina bebi ti ababo no ba na wapempan na wasan aba ne chi me mbobra na nkasa first na nyama koye o na ende de nyama ye bibi aye basa me nyama ni am project ni na aka ewe mu me to asase wa ha na o maji me sidan kra dan ba ko pa me du lentrim pacho Shorosho, na pedifo bi no bi se chirima bi wa na asase na wo sidan na shunshun bi tisho akosi dan esi ne so na won sere ne ma no bi ekwema na to wi o dan oba de yankopon on shiro bibia no yu bibia so akoma so ebisade ma na nse ne die no nyam amen abusia aha ene de yankomo twetwe nyina esi me da se onya abrani adaje na wo de share e too much gh message so beja comment e wo comment section ho e de amami wo de fo atufunti comment no e ya na abusia ma ho ate ne mum enye ateni all the social media handles no so ko ho a e too much gh o subscribe no like no share na foforo so enye bi ahwe medin e de dark gold